Yedi asida eni enumunyam kese edema wotumfo nyame. Wonyame a wote ase na woye kronkron ena no pai oma yeda wase. Dadi yeda wase se wonam wadom ne wahumabrusu no waye hu nsenkyerene. Anopai yete ase a na enye ya na udi ne nshranka. Udin yedi enumunyam eni asida eni ayeye mawo. Yeda wase kese ewo ne mapa waye. Papa ebra yebetie wase mo ba wa meja mekra me hu mhwehunsa. Famini pedua makoma ne mekra nyina domomu mekumemu se wonta so to betachema so me dafam se gina me so me yentontro ba bi keke ne no man kasa sema koi ankwachi wokra bi nkwa e ma wokra bi fa hudi da wase so aye ni sa woroba Jesus Christ of Nazareth dim na bompaye amen. Odofo yeda nyame ase ene me no wuche nyame asem kakra odofo na ene asem a eba no odofo eya asem a odofo eba beji onipa bi enkwa e de free odofo abrabo bi anipa bi timu anase obi de ne ho atoso nipa bebre kura wo mu a ye wo omoto saa tebia ne mu ye wo omoto saa esu no mu nenso odofo mu nim se edomo ebekọ oseyim esanse saa de no oba beto ya ne nananom edetete no omode kire no nti no fo se eno eye but odofo ene ade baako ena me pese me ka kire one se odofo Jesus Christ is the only way to the Father. Yesu Kristo pe eno betimi ama odan kwa eni awieye eno nti abosomsom ene niema hunu a ye nananom introduce ede kire wo odofo se wo ye obi na se wo fie abosom ho anase wo som bosom a enya de a okra ni wu fie asase so a odofo benya nkwaje wu pe odofo wu kojem enti ene me no ba besua bibi ni ache nyame asem kakra na wodofo nyame asem ebe se wo yobi a wo pa abosomsom anase wo som bosom a wadwane e de afiri hu sa bre ya na wodofo waje wo kra nkwa because enche na Awurade Yesu Kristo ba na wa ba befa na ho tifo nyina e de akofie no wodofo obi a wamfa Yesu Kristo anye ne kra ene na je nkwa na wa makwan ama ya mmọ nesu na woni Yesu Kristo anto nsani di ewa asase su any communion no enya dia wo benya nyankopon ahenie mu se wa mo abrabo kronkron na wa nye nyankopon apede na wa nche wo amfiri boni nyina mu there is no way say wo betimi enye nyankopon ahenie no hallelujah ene yen say brem no be hwe bibi se wo kan Exodus 20 verse 3 ede bana hallelujah. Wase etifia sem no wase emransem edu no wase enya nyame foforo enka me ho enyo ahoni biara ana ade a ewo hwiem ewo osoro ana de ewo asase so ewo fem ana de ewo ensuo mu ewo asase ase ensesuo biara emfa enkoto won wase enkoto won na ensomo na me Awurade wonyankopon me ye wonyankopon ni nkum wase me ye nyankopon ni nkumfo a metua ajanam amumuyo ka me fama kosi I want to atoaso miensa ene enan I want to atoaso no miensa ene nan a wo time ne so orofo wonyankopon asem ni o wase enye nyame foforo bi enka no ho hallelujah. Wase enye awonyi biara ana ade biara ewo wiem a ewo soro ana de ewo asase yase ewo fem ewo pumu enua wase enkoto saa niema no emfa wonim di anase emfa wosom emfa ma wo mo enkoto won simple ne se men sorry saa de no esan se ye nyankopon achi wade woso ono ni Awurade wo yo nyame a wotua nananom amumu yoso ka efiti I want to atoaso miensa so edekosi enai so third to fourth generation odofo se wo ka third to fourth generation a ekeka ko be 400 years wodofo enu ti saade we yade a edi nipa bebrenya ye nananum bebre akosom abosom ayeye niema bi a ene ye nchiri mana yaba na yeye innocent no ye na asotwe no aba beto ye nso hallelujah. Wonderful enunti enemi no che nyame asemi na se we obi a we abosomsom na wo som bosom na wo bosomsom no mu no eya wa adwen se wuwu a wo benya nyankopon ahini enu mu a wonderful obosom no wo dada wo
esanse saa nneɛma ni nyina ya ade a onyankopɔn ensa no adwuma enu nti wono awurade se ade bia ye ono ne nsa no adwuma no eni kwan se wokra bia wote asase so anase wokra bia ono nyankopɔn abɔ wo se ne nsa so no wokoto na wo sɔre saa ade no. Hallelujah. Wodianofo enipa bebre esom bosom enipa bebre join all courts enipa bebre edo omo abofri mechi niema enye nyame kwan so ena wokra onyankopon abɔ ne se ne nseso no wode ne ho ato ne so because of say sa niema ne beje ne nkwa because of say simple say wo pe bibi wode ato nyankopon ani mu nyame nyama no wode kwa bosom wo abosom be ya ma no na wonim se bosom wo ya de no wode ama wo no na wie ye no wo be twa wo ne wasefo nyina ade agu oni arofo se wo yobi a wo som bosom anasa wo kwa bosomfo na ne bosomfo kwa ya pamwa se bosom no odofo otimi wade fie wo nipa nyina wo betimi afa fie wo nyina edi so wo access to the family wo be kunkum fidie ne mu nipa nyina enu nti se wo nana na ekoye ade no de beto ho na woni bosom bia kwanya pam na bosom ni niwa wo sa bosom ne wo kwan se wo kum efie wo nipa because nana ni niwo nti no akande ya wo so wo ye mabosom no wonye mfa mabosom no. Hallelujah. Enu nti no wo ho kwan se wo sei efidie ne mu nipa wo ho kwan se wo de niema bone eba fie num nipa so wo ho kwan se wo timi wade fidie num ema ene mema nyina wo be kwa fie bim na wo bi aware na woni kunu no wote wo aware ne de wo ne de wo ba wo odofo fatem wo bi awo but na woni kunu ewo ho awo ne de wo ba wo but se kunu pa se wo benya kunu ene natna ne de forget it. Because sonsum no bosom no wawade fie woni pa nyina wawade ma ware mema enu nti nyade a wo ba ma kwan a wo ba na wo be bo wo mpemu a wo be kwa ware no odofo se woni Kristo a wo be kun e de wa firi ho. Hallelujah. Warafu enu nti onua Kristo ni anase onua desani a woti asase su a wona nanum anase wajanom ede omuti akwakwohye ne ma bisi asesei now odofu edi abusua ni nya no this is the time a wo se wudwane edi firi ho na nyankopon kra sanka no wona asemu se wo bibia wode ne ho beto sa de ma ne so no wode no me ene asotwe ede beto sa abusua ne so from 3rd to 4th generation. Hallelujah. Wasi enyanya me fufuro bi enka no ho enkoto nsori ahoni anaso obosom wasi enkoto won esanse yo no nsa no adwuma tumi nyina ye na ya Nkwa Yesu Kristo a wo bosoro no obo asase no wono na tumi nyina eye ne dia wono na wose kotodwe nyina koto no osore no ebra wo wu ye no osore no wasi ye de osoro ni asase su tumi nyina mame. And the Bible say Jesus Christ didn't go to any bar was for asasi asefo epo asefo wo munyina ani asasi sofo kotoka say Yesu Kristo nkuto enu onyankopon ba oriadofo wa mo bosum bidi wa mo malam bidi wa mo nsuo bidi nse nsuo ni ebo akotodwe nyina nkoto no wodofo sa honhom ni nyina ya honhom a ye nyankopon ebra Lucifer ya soden e wo soro no woto sa honhom ni nyina do mu begu asase so sa honhom no kwa botan mu a ebi wo mu wuko nuamu a ebi wo mu ebi tetale ahahan so ebi etitifia a wuti mu brono a wote so wodofo ebi tete wo oma wo ato apeti asase so nyina sa niema no na nipa do omo ho ato so a abewura nkrofo mu abewura bosomfo mu na ye nananom a wodofo no omu nim nyame no wo mo introduce sa niema no ede ba abusua no mu. Oh my God, na kromu kwa yese efie bia bosumwom efie bia nkonwa wom enu nti amani pa brabo ayebasa amani pa brabo abasesa so wo be fa Yesu Kristo ye wo kra no wate nkwa na wansum nyame wo no kware anitini ni mu asane ma no worofu ebedi wunya do wa beji Yesu Kristo agidie nanso wa brabo no enye ye because sade no ye breaki emfa free wo so. Oniadofo anase wabefa Yesu Kristo aye wo kra no wache nkwa nanso wabrabo ni nwie peye woda so ye bone nkakra wodofo sa to me no access to you because odofo wote wo bone mu. Oniadofo
and was say yes, so Yankopon and you must papa because so Yankopon castle by Yadia, where Yamia, where Yamia, where Yankumfo, where you're very jealous God, what of 4 casa dear way and you being coming one, and was so thin and you must have now avoid it. And yes, sir, now we question and you must have no other 4 ya, what they are searching and what the baba also. Sha Abraham Moses akwaje mransem di no de ba ya na Aaron aya honi anu omosom no hwe ne o mani si ye wo pai asase mu kan nipa gumu ka wo mutumu ekum sankrofo ni nyina because ono a wokoyi wo mu free Misri mu asase so no enipa amu awrade se wono Nyankopon na akoji wo mu ade wo mu free Misri mu asase so na waton mo abode a wodo wo mu ko micronkro a wasiesie di amo mo so. Wonderful. Nasa de micronkro na ye Israel no. Se radical wo mu gu asase ase ebi asase mu kan wo mu hyemu a. Wonderful wo a wuti we na rekoso mbosuma we Nyankopon best friend wo. Onia Janifi abosomsomo. Nefa Yesu Kristo ye wo kra no waje nkwa. Ne wanyi Yesu Kristo ani. Na one time one can say Jesus Christ is the only way now. Jesus Christ is the Son of God no odofo wonya enkwaje. Wouldn't nkwaje ewe nyame mo nano na metie maame bi audio bi a me say girl bi a o say yi woni asofo ye criminals ne nema na yare abono na maame wotie maame bi e frɛ no wo se me de me som bosom na bosom na me som ne de wo ye boni obeku nam hey ene nipa mfade nipa timi bie na no ka so wo som bosom abra Nyankopon abo wo se ne nseso abra Nyankopon anwene wo na wode ne moja atɔ waboden Yesu Kristo ababe wuo no di ni moja ababeto waboden wodofo se woti abosomsom na zwan jaya abosomsom na se Yesu Kristo esane wonani monyamu a odofo ka hu se asotwen bi eda hode mam Orofo se wuwu aka hu se asotwen bi eda ho ede mam enu nti wona ye wodombra ene nkwaje bra wodofo se wonim Yesu a wo baba befa Yesu Kristo aye wo kra no waje nkwa se wonfa Yesu a wo bedwane afi wabosomsom no mo sa abosomsom na eni nkwaje de mam na wie ye no ede wo se ye ebeto wo maso na wie ye ede wo se ye beto abusua ne so eji abusua na ni monyam se abusua ni nyina kane no ya nananom etimi ya de bia abusua bi wo ho no mo a na sika wom na nso nipa nimu enso ba ne ya nananom di sika ne ko no makọ akọji ni panti abusua bi mo ho a wokọ wa nipa bebre nso hia nko a wonafo abusua bi msusu wo ho abekọ nipa nim enso sika e wo fie ho eye ye nananom ana yes ade ne de to wo ade tie nchirima abusua bi mu ho no odofo bekọ ababa wa wanyina dura 40 years e wo se wu abrantie wanyina dura 40 years nti abusua bi wo ho bekọ wo mase ahye edientia wo nananom de omuti kwa sha abosomsom ase wo anya buade na nsia no nti bosom na stati ekumfie woni panyina odofo ye Nyankopon kuto no ye mobrohufuo Nyankopon ye Nyankopon na wo fom no na wo no hu wo boni mu na wo bepai mu ka wo yodumfo ye mobrohufuo Nyankopon se wo de wo boni nyina beche no wate wo hu afri ne anti mu esanse wo de ni moja no aba beto wo aboden Oriarofo sanye mawe adi ya busua nya adi wo my Ghana busua nya amene nipa da so join all court ene nipa da so edi abosomsom achi ene nipa da so kokoto ahonyine a wo Nyankopon abɔ ne nseso wodofo bi no behwe bibi kakra se wo kai Romans 1 na hallelujah Okay, Romans 1 verse 21 edebana was say etifia sem no was Nyankopon abufuo a etia bone was say efri say woni mo Nyankopon enso wanhye no animonyam se Onyankopon na wanano ase na mmom wodane was say na mmom wodane hallelujah was say na mmom wodane hunu won ensusuye emu na won akoma a enti asienu drusum wose woye nyansafo nso wodane enkwasea na wansachira wona wasachira Onyankopon a ompro no eni monyam eye no nipa a wopro ahoni enseso eni noma a entoteboa eni moa a wohwea orafuate nye nipa ye yo unya adaje kan Romans 1 nyina na wo behu kwan asem ye nipa
nipa esitie nipa eye ungrateful na nipa su boni timi do nipa kon na no ema nipa etimi sister free de Nyankopon ye no ekoya de foforo woso wannim Nyankopon so wanhye na nimonyam wo mo som abosom nyeso wo nim se Kristo wo ho wonim so Nyankopon pa wo ho but wabonani ato free waya antai wagina dua to wo so no de wonsom se nyame no wonim se nyame ni ntimi muwa no enu nti wo ba ko akosom ananafo Nyankopon wa tumi eni ahodin bia enimu orafo bosuma waya ne boni obetwe naso bosuma waya ne boni a wo be yi ne kra free wo eno no de no ho acheso wo kwa no afa kosua no afa ayi snap no asa afa akokọ no de ahya ne ntomam koda no de ko etan so ope we wudi akum ni nua bi nti no na wo de ko no akoyi ni nua na free ho no de ko no akoji obi kunu no de ko no akose obi abrapo e wo sa abosom no so orafo sa wo bosom a ene ye nkwaje da edemaw ebra wutie me voice wonderful journey every one na sisa ni nyina togu na ko penya me nipa bi atumi ni anwoden wone so a wo betimi de ne nsa to wo so no wonderful wa yi sa ade no ade afri wo so a enye sa wo Nyankopon bufuhia eba wo so na bufuhia eba wo so no enya ade a wo betimi ade agina ano. And now man Ghana come to the point to say abosomfo nyina wa access to come on television. And so first no can no na ko mutiti nguram. Wa mutiti nguram obi ko abosomfo kra wa fere so obekọ abosomfo. Enu nti wa fa taxi ko si achirichiri ngura bi mu na wa si ananti akọ miles ansa do akoto sa abosomfo no. Ene de omu nyina shatare ayi sidi no de agu wo ma yi adoso no de agu abegina television so they feel proud to say wo mo ya abosomfo waso woni mo Nyankopon nanso wanhye na nimonyam wasese Nyankopon a wo pro ne nseso de koye ahoni de ya eye Nyankopon sa no adwuma. How can you worship or abode since wo Nyankopon a wo bo wo no eye nyame nsa no adwuma edua Nyankopon aboasi nwuramu sa emfa oxygen emfa mraye na edua Nyankopon abo se yemfa nsa yarewa no wukotwitwa nua na no wasensene na wode abesiwo na wo som sa enua no na wode tumi ahyem na odofo wode anidie ma sa adua no na ye na Nkwa wo home ma wo mframa home bisa ho se mframa na ekita na ye hwan na de sa mframa na ma wo bisa ho se wo sori ya wutimi nante no why na operate uma wutimi nante wanu a wutimi bie kasa no why na ye wo a wutimi ebie kasa sa wo sori no okasa wo kan wanu atumu a wodofo wutumi no ewo he wo sori no okasa wo ma wo nante bie mu a wodofo wutumi no ewo he wona wasa wotina se dwen hu se na mekura no why na ye mekura why na bo me kasa na me kasa na na mitimi kasa mani ehu ade na mitimi hu ade me sori ayede na mitimi esori nante wonu ya eje Nyankopon bi a wo bo soro no obo asase nia wode note anwene wo na wo hu me gu mu de ne honhom ahye wo mu se betena asase su na di so ne pa ne som no wo se won som no ba som abosom wo se won som no ba koto abotan wo se won som no ba koto ahonyi wo se won som no ba koto niema wodofo emfasuo enisuo Nyankopon bufuhie eba wo so dwane na je wo kranka wadofo ate enche na Yesu Kristo ba wo pie na ni monyamu no odofo abefa na hotrefo akọ wo befa ne nseso de akofie wona wo maye na pede wona wo masom no wo mo amudi nidi ama no amudi ni mra nsem so sankrofo no odofo wo befo wo akọ wo mefa abosomsomfo nkọ wo mefo mo kwa sori keke no amudi ni mra nsem so wo mefa wo mo dwai okoto nkọ wo mefa wo mu nim no na momo a wo mo ye ne type o mo ye ne nseso boni eni wo mu no sankrofo no odofo wo befo wo akọ ene odofo onyame kasa kyerɛw dwane na je wo kra nkwa ho na yegusu a ye boda huro ni ye kana no pa ye kana wia ye kana na jo ye kana nwumra odofo dako ba ya odabone dako ba da wo nsori biem no na wo Yesu Kristo abama dako ba ka kata so a odofo wo ba sori ya wo spirit ni be hu say wo body na nkasa da wo na so spirit ni gina ho no na wo Nyankopon abama no watemu eno na
and now what say Yesu Christo ba ebi mo se fiti Peter mo te pen so ne ebo da huru Nkwa beba Nkwa mai wodofo ye nyame adakro pa ye nani so mfi apem so ye nani so dakro enu nti wodofo se wo ye wo nkwaje enwo adwuma ye wo nkwaje enwo adwuma na even posa wo bre su se Yesu Christo ampie na wuwu a wo sori a wo kra no atimi anya nkwaje no wo mpre no anka wo kra no oni adofo emma obusum bia na da wate emfa wo ntwe nyankopon achi wade so na eye nyankopon abufuhie eyade a eye nyame achi wade sade a wono de ne nsa anwene na wo wabɔ se ne nsa so a wode wo ne honhom awura wo na wagya na henie wo ye bɔne mpo no wo se honhom ɔbɔ egya wa na henie wo no ba asase so bɛfo akoate bia to ne ho so bewu ye na wode ne mogya atɔ wafre abusuan kontochi mu wo se o men so mo minimu bosom na minim no oni arofo nyame abufuhie ba wo so me papa wo do ho ato adunsifo so wo do ho ato abosomfo so na wo fu se wo a wo ne gangalia wo fu se aduro kakra bi ya hye wo mpase nti no wo tumi wo fu se bibi kakra bi ya hye na bisa wo se sa tumi na ye wan dia tumi nyina ye awrade dia tumi nyina ye nyankopon dia oni arofo enti wo se sa tumi na wo firi no ya wo kɔ ayahwe se nkrofo ogu nsande no moka wo mu pagya omani hwesuru because omunim so kesie bi hata ho womunim so obi na bɔ soro ɔbɔ asase no enu nti no wadofo fani die ma nyankopɔn ne dwane na gye okra nkwa na fa ho to awrade so sensa wodo ho ebeto ahoni ene niema wadofo emfaso biara eni so a entimi enye okra nkwa wadofo Yesu Kristo efro wate wonua Yesu Kristo si dwane na gye okra nkwa ho na wadofo anche na ne a wobeba na ba enche na ya gye nkwa no wapie ewo nani monyamo na nyame a wodo ye no akreti bi no mienu se ne nseso no wo ba abefa ne kind wo ba abefa ne omo tese wo no wo mefa abosomsomfo onko wo mefa malamfo onko wo mefa atrofo adifo onko wo mefa nwamamofo onko wo mefa akromfo ne awudifo onko na emo mo befa wonna wodofo wo madi ne miransem so no mado no ate wo ho afiri boni mu wo mate wo ho afiri adwamamom wo mate wo ho afiri krono mu wo mate wo ho afiri nsanu mu wo mate wo ho afiri akono boni mu wo mate wo ho afiri niema boni a enhye nyankopon ani monyam no wo mate wo ho afiri saade mani nyina mu sankrofo ne na Awurade Yesu Kristo ba befo o makọ enti onua enesa wonfa Yesu nya wo kra no wagye nkwa mekafo ye na gye nkwa Yesu Kristo di ama wo se dwane na gye wo kra nkwa na wo wura na ba wo befa ne makofie no dofo so opia wonso wa yese ono opia wonso de anigye akwakohia no na wandwane ewo nanim esense na bufuhia wo de ba no wo kra bia no wo betimi agina no wo bade na bofo anyina ene ahotefo a ewu omo paradise no wodo omo nyina kan omo ho aba befa ahotefo a ewo asase su no wodo omo akofie oni adofo wuntimi njina nyame abufuhia no wate wuntimi njina nyame abufuhia no Lamentation 5 verse 7 no wasi agya no ayeboni no oni ho na ye ne yeso na mumuyo wodofo amumuyo ne agya no aye ne dadaada ye nananom ayeboni no entini mawudi ahwe abusuanum fu ani hwe abusuanum abusuan bibi pa bia ntimi mfiri mu ma graduate ntimi mfiri mu ma wo bi ko school a wo beba ho moden se wo be ko college no wo wie college no ni yakum wa wo beba ho moden se wo be ye adwuma obi betimi akwakoye adwuma wodofo wo beji post nyina bi so by the end of the day no beba betena ne maame fie by the end of the day na asase kura wontimi ntobi no de asidan iwe nyina ye nome a ye nananom ya to abosom a mukofa betu fie num na edi nkrofo nya ese ye busua ni nyina wodofo bosom ye wicked obonsam ye wicked Yesu Kristo nkwa no ye humobro nyankopon a wodofo ye bone na wonu hu obone no mu a wonye bie mu a wo betimi ede achewo dwane na je wo kra nkwa kanfu Yesu Kristo di amao menu behwe bibi wo Isaiah 40 no wodofo verse 18 coming down no hallelujah o say na hwan ho ana modi wo nyankopon betuo na suban ben na modi o si suban ben so na modi besusu no wodofo hwan ana wo betimi di na to sa ye nyankopon enipa ben ya wono kra ne hwan
Wase dia funu ben na wo na wase oni Nyankopon betimi ase. Wase ye betimi ne na toto ya je nkwa no obo soro bo asase no ho. Sa nipa ne die na otimi mamframa. Sa nipa na otimi manipa nante. Bible say ahoni die no wa no so ntimi nkasa wo. Enipa nyame na o maye no mo ankasa twa mo no masa asom sa nyame no odofo. Edwade nkuto no owatumi. Wono nkuto no odofo bo mi no mi enu a. Wo ka kire wo se sori gira wo na wo sori gira wo na wo start enante. Say nyame na wasa wudi anidie ane animonyam edema no. Okay, verse 19 na wase ahoni die odwomfo ena eguo na sikatwomfo edi sikadura ho na wode dwete chi aban egugu ho die ayaya die abono yi etua na empro wɔhwehwɛ odwomfo enyansafo fa na wasin ahoni a enkeka no ho so wate wase ahoni a enkeka no ho wase ahoni ni dia eye odwomfo na ye sa ahoni ni nyina ye nipa na ye yo enipa na de wo nsa asene ene wo matwa moja aguso wo modi nkosua boro no ene wo de powder aguguso na bon na nipa kogina wa no akoto no odi ni dia ama no wonderful ya bompa ye se nyame mie wani na Yesu Kristo nyi wani wadi nkyerɛw na wobehu sene owura ni monyamfo na ni monyam sitie sene obehu sene ya gye nkwa ni su ane ne bai esitie na wokokoto sɔre sa ne mafunu wei niema ebon niema enhye Kristo ni monyam wo nipa nyame abɔ sene nseso no ade ne honhom awura wo mu wokokoto no asɔre sa ne ma wei orofo eyanim guase ma wate ene mekamfo Yesu Kristo amam fa wukoto dwena Awurade de abɔ wo no fa koto Awurade wate wo tachire mana Nyankopon abɔ no fa so de Awurade fa kamfo Awurade fa yi nyame aye esanso ono no obɔ nkwa wono no watumi wono na tumi nyina ehye ne nase fa nidie ni wo mu ade nyina no fa yi Nyankopon aye wate emfa nkokoto nsɔre ahonyi da no Nyankopon apufuhie ama wo so wo nyame abufuhie antɔ wo ne wabusua nyina ase rɛ enne wo babia babusua nimu whatna sidi bisa no wo se na adenti ne ye yabusua ya basase adenti ne yabusua de bibipa bi ntimi mfiri mu ma adenti ne yabusua de wo hianko a wo bi ntimi nko school wa abusua yi mu ni petitire bi ntimi mfi abusua mu adafo wo nana no aye bibi de ati abusua no wo manje no me bi de ato abusua ne so enu nti eden sopa na beto abusua no mu asopa fie wo nipa nyina wo na wo nyini na ukọ college anase wo nimdi a na wodofo yama na hia wo se ne be ya wunye ska na wo de akọ school no wo de hia to so nimdi ne wo ho but wo ntimi nko school no yabawo wodofo nim ni ade pa nipa wo be show maame no papa no waku omu afiri ho na afa wabra pa ba yasesabo na be ye basa na afa wodofo hu wo ntwetwede wo asase so wankasa wotimi hu se wunim ade anka betimi akọ school abaye ni patichiro nanso ni asai abusua no mu abrabo oni adofo wo bosom ye very wicked wate enti wonua branti anaso ababaawa enne wo bitimi tina brochire na wafre obi Ghana se ye nkobosom so nkwahwehwe mu ama na brabo ensi ni ye abra Nyankopon ti wo mu a wo nkonkron wode na kyeye wode wo nkonkron ma wona wate wo ho a wo ye kronkron se wo ba brabo kronkron asa wonwom ne baba betena wo mu na odofo watenete wa kwan ama na si wo kra yi wase imunim se mu nipadua ne ye Kristo asondan nipadua Yesu we ye Kristo asondan ya Kristo tisa asondan yimu Rafuo na se wo started the asondan ne ye nyamafunu dia ene Kristo wo fi asondan na dache no wodofo wo bebu hu atai sa de nti na wo di nyamafunu kan asondan no mani free asondan ne mo onua wo se ya ahonyi dia wodwomfo ne sa no adwuma wo wa no won kasa wate wo waso won fanti asem won hwene won fa hu ade won mene wantimi nkeka wo enkasa won nai wantimi mfa nante na wona woye won be yese wona mu amoje won mu su ani mo ban etese wono a onuarofo ene me kamfu nyame ama wate Yesu Kristo frawo dwane na je wo krankwa owura ni mo nyamfo wode ne kracho wa amaye wodofo dwane na je wo krankwa wate na bufuhie ni atamu okesie bi ba wodofo abufuhie kesie ni atamu okesie bi ba asase so na wokra bia entimi enyina no
wontimi nyina no o se wonya ne nseso a wodofo wontimi nyina no but se woye ne nseso de ha ene wodi anigye wodi ahosepe ene betu ozana akwakochia no yaje nkwa no onua ene Yesu erefro dwane na je okra nkwa na wobusum ni nkwa no de amaw obusum ni nkwa woni wagye ene ode amaw Yesu Kristo nko a ene betimi agye wonu nkuto ene obetimi ama woda nkwa eni awieye wodafo sumbo merade wate woye nyankopon de ya entna se ma huhum bi mfa wodomom entna se amo osefo ne emfa wokra emfa anya ni a ono epe wodafo onyame wodo enti ena wie ena anadwi mekanfo Yesu Kristo de amawo se wonu yadafo Yesu Kristo do dwane na je wokra nkwa woye nyame a wodafo wodo ne ma woye nyame a wonani ekuni ma ho enti se nyame a nani ku hu wodafo wonhwe se wabrabo ebeye basa na emom obeko ade amawo se wokan Ezekiel 18 no verse 4 na waso share akra nyina ewo me se ejakra wo me no se obakra wo me ne no okra a wo ye bone no ono ara enu obewu kwate osi akra nyina ya ne die o okra na ti mu na Nyankopon de ya enu nti no de tena na fa wonipadua no koto abosomfo fa wonipadua no na fa ye ne a wo pe Erade si akra nyina ya ne de ya na wuwu pe nipadua na ka sase so because of an notiem ene ode wokra ne bewura ni mu eni nti wokra no senie odofo osenkafo ka no wokra no ekwaja na wode ma ne nche na kwakobu akonta eni nti wokra na ti mu no ye Kristo dia eni nti enwo wokra na ti mu no wura hwehwe nkwaje fama wokra no wose akra nyina yo no nyame dia wodofo nti sa akra nyina ye nyame dia wode bisa ho se wufi asase so ehefa na wokra no eko ufi asasi so a ehefa na wokra no ko wokra ne kwa kofisi judgment wokra ne kwa ko gina atemuo adwanenim wokra ne kwa kofisi odofo atemuo na wonyankopon bebu wokra bia wote asasi so aten aya na bi musi wuwu anu wawu obetimi di akaka bensem wotimi tunura wode sekan wana nwo ofo so ono ankasa ene oga wodofo bra ne ekọ school no ayi Rollins times buokrom banku as buokrom banku se buokrom mi hu asem ne krakra buokrom na no wo sa macho man no wodofo yekun staffo ne yekun ne to pankro no ensuo buo no wono ana drivers nyina hu na drivers wo mo yem mrantie no ma ye nkwala drivers wo mo yem mrantie otimi stop traffic na wo jiska wo na wieye wo wuda bonte mensuo bo no wono kura no otu nnura bibi ba no wayera bibi ba no wadwane enti odi etena won etu nnuro na fa kaka ben fa wabeti tu wabeti na hu ni sa won kwa won be makojeje nkawa race won wiase nyina afa hwehwe wonsa na fa bansere akasie egu wasene na se nia wokra ne ye ne dia ne begina wo pra no bokokoko se fa mekra ma me e wona obehu wawieye e wona wo behu wawieye wodofo ene mekanfo Yesu mawo Yesu mu ode wate wodofo Yesu mu ode befa Yesu Kristo ye wokra no agenkwa to sa busu ni nyina gu maame wodi abosomsom asai wo ma hwese bni abosomsom aye wo wankasa wo yam bakora wotimi di abosom asai no maame ja abosomsom ni nyina gu papa ja isane mani nyina chi ebe ya wonwom na betina wo mu emfa wo se wodofo sense wodi uti akwhwe na sinti no o demand se fa wo bapra wotimi di wankasa wo yam ba ekoma bo afode e de ma no nanso onyankopon kan kire wo se fa wo ba bebo afode ma no da. The only person I walk at and say, one for the bam for the money Abraham. So Abraham crano. Who Abraham Akuma no who say Abraham dono. And then what do try and they could see a name. Onia and then young coupon do watching. And massa the any bushia. And tia bushia and konya and nia bosum a womb. And then may come for Yesu Christo the amount because all power belongs to him. Wodofo Yesu Kristo nkuto enka se wuwu anu wawo emaya nada wo se wuwu awo kwaje wa ahome wo he ahome awo he share omo asama no wote yempa yeda so ye gogome sani anse ya ne ka no wote yempa yeda so no eye gogome
empa ne kura emu ntini bia no yetimi atwe emu ye kata anase ye blanket ese ye so no eye gogome odafo. Can you imagine say nipa nyame abowo na fe woda wo mansion bi mu da wo cast papa bi mu na ene wodi waduane wodi salad bi wo sori a waka wano go wa penti wani achi etirika la bi a wo pese oye bi a wo ye he bi a wo pese ogina so wo ye ugina so na wodofo be wo na wo kra yi be firi mu na wo kra ne be kwa asamando na mpa wo koda so no eye gogome eye wem wodofo na no eso na wo kwa akoda na no kata blanket esa kata wo kata so no esa ye gogomi ebi wura wo hwinim ebi wura wasum ebi wura wase wodofo wu apen ya wote ne 10 times than more than pain na wo no e wa asasi so oni adofo jane na je okran kan wate na Awurade do Awurade wonye oboni da wodo wate se wo bibi wo nyame anim na wo hwehwe bibi na maya enkasa wo kwhwehwe posum bi se wo mo a wate wo nyankopon fa ne bua otu ni woni bremu asita kro ye nani so mfiapem so ye nani so dakro wo nyame ye ne mama at the right time ebra ehia wo no wo bompa ye wade bi wo na maya Awurade nim se sata mi de koma wo a ebia edo be ko wo se ye bi ebia de amane bi beba ebi kra sampa ye na wo bo no kra bi hia bibi na Awurade de sampa ye na koso ano e de age wo kra bi nkwa won so ti wo se ma bompa ye Awurade ntie me mpai bo na wo bie wani no akire no mpa ye na yanka obeda famamnim dia kositire wonu anya abotre wo Kristo mu ate nya wo twen ma Awurade emprepre wo hu mfi gidie no mu emprepre wo hu nkokotu nsode ne ma bia wonim wosofo anyame afra wo a wasore no edom no ennoso emma wo bi medada ankoji suma bi me sha sore na se wate emma wo bi nada amfa wo nkobosomfo bi wasa sabosom ne betimi aboa wo wodofo na wie ye nimgu ase na wie ye owuo na wie ye asamando ene otabre na wie ye torture ene asotwe ene beba wo so wasi penye nyame fufuro bi nka no ho enkoto won ensode won embutu won wodofo mfa wonim de anase emfa wo ahoden ensom saa de ma no na nyade a wodofo ebetimi aboa wo wabosomfo atimi ti wo yetimi hyehyɛ abosom gu na akromfo akɔno makohwia na bisa wo sɛ saa abosom no odofo saa time no na ne tumi ɛwɔ hwe hwɛ de nyankopon apam daka ɛyɛ abosom dagon na dagon wagidi mpa wodofo wo tumi nanso bra ye di nyankopon apam daka nyame huhum ti mu no ade tie na saa abosom dagon wabutu ɛwɔ nyame adaka nanim Wamusan ya swode ko peja ni si wo adechi biam ne atutu ne nsa nyame atutu ne nsa wa ne nyina to baby. Where is your power? All power belongs to God. Ono na hia yegina ono na ka bam wodofo se nyame na wasa wudi ani die ma no se nyame na wodofo se wo bibia wode som no se nyame na wodofo se wo pese wo ye bibia wo je de hye se nyame ye ni monyam no ono na betua wo so ka dachi se wo fi asase so a oni adofo ene nyankopon kasa kire wate Awurade Yesu Kristo frɛw wode ne kra beto wabo afode ama wabehie moja esum bibi di agu na wodafo awiase ekona wie yo niema nyina di adanse wonwumtufo bi se niema nyina di adanse se wiase awie ye no reba atemu da wo mawo ejimini wonu adwane na je wo kra nkwa na atemu obi da wo ma wate niema yewu nyina di adanse se wiase awie ye ba niema ye di asuti nyina hu se wiase awie ye ba wodofo na no message bia na metie antichrist ni ya wono wonu ya wono na wodi etena wona didi na me na ka se Yesu Kristo nyamaye ya wono ne mu be hu ansa pa na rapture si na Awurade wafa na hotefo edekọ ye ka na mu yiyi ano na Awurade baba nko maaye na wodi ehwe ne ma ekoso abodamfo krampo di Yesu Kristo hu andanse
wo beka so ma bodam wodofo wo twam na bodam ni bi ka nyame asem anya bodaji na tie bi wanhwe abeka so abodam enso se kra nyame bofo bi na begina wo ka asem because enani pa ye clean na ka asem no munyini enti wo kwan obefa so a isan so ye nyame a wo ye nyame o ya bada ye nyame a ne yam hyehye no ema ne menti no wo peso of so many ways no de gene ma wo be fa bi ni mokoko yi ne ma hinta kire ene ma wo ho no mu a wo dofo ye ni ma hinta wo ye no obi so de kire nkrofo wo ada yeso mu obi so de kire nkrofo wo vichi mu sene ne ma ye no beba still enipa primo makoma still enipa engine na no wa pen so no emu akrampo achechede kra timi yan kakra ko rura no wa pamada kam nanso onipa wodofo wo ya kakabe nsem no tena mensu yiri efa no na sa na bible na kan sene no wa Sodom and Gomorrah ye no wa pen so any Sodom and Gomorrah ye lot of pen so no sa na Yesu Kristo ma ye ne beba sa aboa benya nkwa na wonipa da sene wuti ho isan se nipa enim de wafuso anim nyansa na Romans 1 ne kan ye no wose se nyankopon wo yo bade no wose sa no adekosom aboade wode kosom aboade wo nyankopon abono onipa nim de nyankopon abo wose mensom no mesom de nyankopon abo na me kura me hu amfaso chen sa de no mekwa akoto asore no onua ana mekanfo Yesu mawo mekanfo Yesu Kristo de maun say Yesu do wate Ewrade ba obefa na ho tefu akofie twonhu fie abosumsum na Ewrade achiwade twonhu fie abosumsum no odofo Ewrade achiwade a wompe obi a wosumbusum bia wonya nyankopon anyine mu nkwa obi a woye kramoni wonya nyankopon anyine mu nkwa wodofo jane na je okra nkwa se wosum mambo wonya nyankopon anyine mu nkwa se wodwa okotu nya nyankopon ahini enu monkwa wo yotrofo adifo di bibisa wasori ase wo nya nyame ahini enu monkwa wo yotrofo wo twa nkontompo sa nyame ni nyina wodofo nya nyame ahini enu monkwa Ewrade Yesu Kristo wo ye kronkron wo ye clean wo ye perfect God enti wona wato wo ho wona wababra bo kronkron wona wode won kra enu won pe ato wo e de asum Ewrade ne sankrofo no ndofo wo ba befa won akọ enti Yesu ani niema bi a eti wo mu no wodofo jai to wo wate jai na hwehwe jane je wo kra nkwa jane no wodofo je wo kra enkwa na Ewrade ewo asem papa bi wo nkunim di abotire bi wo adekesie bi a wodi betua wo ka wo a wo besom no no adono no wo a wodofo besom no no wadi ne mra nsem so no wo nkunim di abotire bi a wodofo wode bebo wawie yebre no na wode watena na yifushi ase na wodofo wa no ato ensa didi wodofo wa no ato ensa didi na nia wa hwehwe ade ama no wode ahye wonsa the book of Revelation 2 oka sembi wose yebema yembuo fitaa ni odinkunim no obema ne buo fitaa na sabo ne so ne watwere ne din egu edin wodofo obi a wo asase so bi a wo wodin fofora e wo soro se wotimi meki a na wotimi kopie nyame ahini enu a wo wodin fofora wo bi ani mo maame no papa kra nim se din na je Ewrade nkuto ene wa ye de sabo fitaa ne be hye wonsem no wunkuto na woni medin fofora ya twero ade egu so enu nti sa wodi amamansa nya sa amamansa no na soro ye de fra wo Ewrade wodin foforo bi a wodi amawo o wodin kronkron bi a wodi sanzo no akase ya je nkwa Yesu Kristo no wo wodin bi a obi a enim sa din no oni aso sa nyankopon we yo wo ye nyame a ne hu ye hu wo ye nyame a all power belongs to him wono na tumi nyina ya ne dia wodofo koto na so de nyankopon kuto enkoto nsode ahonyi emfa wo moma emmo fam ensode niema bi amfaso ni so ensode awia ni nyina Bible say wosoro ni asase betwam na ye nyankopon de na sem no etimoda enti kokoto nsode awia emfa wo moma nkopɔ fam ensom niema bi ebeduru babi na eni ho aboso ebeduru babi na wo hwehwe omu a wodofo wo mu ni ho no Ewrade di ejabetu omumu ahye won na bisasa wo a wo som wo mo no se Ewrade hye wo masa na wo a wo som no na won hye wo oria ene wonya mefra wo edumbreni enkwaje breni dwane na je wo kra nkwa dwane na hwehwe nkwanje fama wo kra na Ewrade nko a de betimi ama nkwaje Yesu Kristo ya na je nkwa no
Oh, wanu abafo akwate bi ato no ho so. Wanu a watimi che aduane mani pampim num edimen. Saa Nkwa na meka no wasem a kire wo. Saa Nkwa ye a wodofo ba asase so na wobedo ye be nante asase we so. Befa akwate bi ato no ho so. Ye tene ntesuo, ye kan impre, ye den so ye chese ni ti. Wodofo ni nyina am no Bible so wo bra ne ho asikosi asenduane so wom. Na wo wuye ne nansa so no sore ye wono no tie agya ne nsa nifa so wodi ma me no mienu enka wo bone no nka wa wudadada na nso esanse wo do na mogya bi obehwie gu ye no mpese sa mogya ne be ye kwanti no wodofo ogusuwa eplidi ede mawo ogusuwa wodofo wo sra ede mawo onua adanti na wodofo wo ya ye boni ya ede boni achiaka enen na wo frɛ sɛ wo de wo anya wo ho enen na wo frɛ sɛ wo ye nea wo pɛ batemre bi bedura wo kan wani gusu a woni hu biem wo kan wani gusu a wo wani tua sɛ wo kɔgyam wo nyanka wo bɛsan wachi na nso esan sɛ woni hu nti no ya wo wachi kɔ na wo kɔ wodofo odumbere ni ene de wo ti asɛm na bia na wo mfa badachi bi no odofo begina atemu ogya nanim no obeka se mete Maame Esther nka so oboda huro yo meti adifo babi nim ne asempakafo evangelist bi nim se wo mo ka asemi sa asemi o mo ka na ye no kra na manfa onu adofo dwane na je okra nkwa wodumbere ni enkwaje ebreni abranti a wodo ho ate aduro so na wokwaje aduro bokro no wokwaje aduro ene mada wokwaje aduro ade ye niam bone enne mekamfo Yesu Kristo amam wuti school mu na wodo ho adwan ni niam bia emfa so emfa mrewo ene Yesu Kristo fra wate wutimi ko shegato no anum wi na wodofo wutimi wi na ma wankasa hu se wanum wi no ama wure fi bebi a wotimu aya wodedede onua ene mekamfo Yesu ma wate minua ba ene Awurade fro dwane na je okrankwa ene no odombre ene ne nkwaje bre ene wotimi ni sabre no orofo wo betimi asakira wadwen unwu ye die odofo nkwaje ewo ho edema uwu anana sei emfa woni boni bi awa yese woni hu ne na wo pai mu de ka kira Awurade wo pai mu na wo fa Yesu Kristo ye wo kra no waje nkwa na wo ka wo boni ema ye bo wasua na wo jai wo boni ni nyina ya odofo Awurade Yesu Kristo wo bejew na wajew awa watu Bible so the boy ni ba ko sakira wa asase so a thousands of angels celebrate e wo soro esan se wo yira baba ko abafie onu adofo ene Awurade fra wate won kwaje hu hia ma Awurade ene se wo sakira wadwe a abofuo bebre ni baje amawo ye be start see a build wo mansion no e wo soro ho na wo start say wodofo wo do wakoma ni wadwe nyina di Awurade achi ni wa ye Awurade apede wodofo you never regret it ene mekamfo Yesu mawo wodofo bra na be so hwe wate be so hwe se Yehowa wo ye mumra mo amayira akra amayira akra makodi babie eye bibi na baye eye ahukire bi na baye na mfo se sade ni betimi aboa ena wo twe wo ho wodofo waja esan frɛ wo biemu ate dwane na je wo krankwa waja san frɛ wo enche no oba wodofo enka kire na mom dwane na bra beje wo krankwa ene yodombre ene ye nkwaje bre ene ye da Awurade Yesu Kristo frɛ wo se me ba san wachi na san bra fie na wasiesie ne mapa bi ade amaw onu yarofo jai abusum ni nyina atugu na eni nkwa wodi ahwe kwofre nyame nipa bi atumi ni ahode woni mu na ka kire ne se sa abusum so me wo mpe sa niema wani nyi hu biom na ma wo ho kwan na wondwiri sa niema ni ntumu na ma wo ho kwan na won hye sa niema na hwe se ne wabra bo beye wo ba hu se wo kra no anya fa hodie wo ba hu se anigye sunku bi aba bewura wo kra mu wodofo minim krofo bi a o manya sika pa wo mu sika ntimi nyi o mo nkwa wo mu ni asumdwe ene wo mu se wo mu befa Yesu Kristo no Yesu amu o mo kra na asumdwe Yesu Kristo amu o mo kra na fa hodie esanso wode ni moja surunku bi aso won so wode ni moja surunku bi ato wona bode wode ni moja surunku bi atua wona aka enu nti amu o manya wo mo amu o manya wo je wodofo ene dwane na je wo kra nkwa odumbreni enkwaji breni Yesu Kristo fra woni adwane na bra waje nkwa na obo wo no ho na enche Awurade ba ewiase na kamretia bi o
Odofo Awurade be pie n'ani monyamu no aba befa ne ma ekofie. Awurade Yesu Kristo enhyira wate. And now what see nyame asem wodofo emprimu akoma. E ma Satan kase hu wasumu. Na emo moti asem na emprimu akoma. What's your asem na sori waka ni journey na che wokra nkwa. No dofo you will never regret say and never fa Yesu aye wokra no waje nkwa. You will never regret say why city e dia maje nkwa no. No dofo wani monyam no ebe hyroi. Say Yesu Kristo did moja so a wodofo be hyroi wona ma wo yesronko. Ahomoni be hu no be hu say wo yesronko. Amu wani be hu no be hu say enkunimdie bi ane enumonyam bi e hyrɛ e wo so. Esanso did moja no ato wabode. Wonyankopon hyiraw na nyame enti na nimu nhyiraw. Wonyame enkai wo na omani nsi wo kra yie. Enebra wuti nyame ne no anya adwen sachira sa. Wo begtai abosom na gu ho. No wafa Yesu Kristo aya wo kra nkwanom. Wonyame basesa wo hyebre na wasesa wo tebia. Wodofo bra watie nyame asemi. Sa wo pese wo fa Yesu Kristo ya wo kra no waje nkwa. Bebia wo bia ma wo nsa so. Na kanye wo meken edi machi. Kasa na dai mi di se Yesu Kristo nkuto nu onyankopon eba me fa ne ye mi wura ene me kra ene maje nkwa meddo no me de me kra nyina beto wo abo afode ade ama no enti Awurade geme ne tew me hu afri me boni nyina mu fa me ye ni awo pe ne ma wo honhom no emetena me mu odofo se wo bo sampa ye bia onyankopon enhyira na wanti na ni mu nkyiraw Awurade mani tumi ne na ho ade ne ho nkonkro tumi ne enwuraw na engaido password papa bi ko kope Bible no odofo start kenkai the bra working kan Bible nyame honhom be wura wo mu na nyame tumi aba be hye wo ma no de wa ye ne wo no Kristo epe wo nyame nhyira na nyame ntire ni mu nkyiraw wo ma ne nkwaje enya wo chefa e wo ne doba Jesus Christ of Nazareth di mo adom ne nti amen ye da wase wo soro hine enen so wadi nkunim papa wo bako so wadi nkunim yewura ene wo kra bia wate me ne dadi me Bible ne se wa yira nam so na Awurade no ne wayira ne odi abosomsom aye na duane ene bra wate wase mani nya nuhu na wodofo onwane enye ne krankwa papa ye da wase se wa hye ho animunyam ye da wase se ne nso wama okra bi abafie me da wase se wa fa mimu ede wasem ede abra wo ba me da wase bi ra Jesus ewo adishimoja kronkronum amen.